Any I was swimming any. I didn't mean me back of you to tramp him. I couldn't say your cohin, I didn't say when you saw her. And my ass and some man and money, my couldn't my henny. I was such a no. Somebody say any monsono. Some man penny for me and son. And denying. And man, I couldn't answer my henny. Hey, ma, walk one henny. And my walk one henny, share and me and one me and son. One we are noon, or that dinner, I know you could tramp him quiet, so I can man could say. Yet the answer my henny, I told that from my men penny for. So, Mamma, I meant penny for quiet, I was so much. No, me back with you could tramp him. Are you cohin? Hey, me, my Majima, Pambo, or don't see this year back. Send who don't know until I was our mind of my new Rahomano. And to my body deeper and your codina ho. And then your Macassa said, Nanan Tiapo, now Henry Adekakra, Timur Semono. Maconta Himine has said it in a time. We are going for one kind of crack. Now Santimem Hansono, Obianum Sassebe, we said, so you dear. Nana was so being mother, she must have. And then Tibapia Yanni, or has second baby. And also put jump your coffee, Tony Cap, Unicapra, and I bet him. Nana was you could jump him at the Bama and Tam, a slab myself, send who cried, I can't cry. I said, I bet him can on your hand, that's why I oh, Crumha. Adel sell 2 for Tangas, Santimemha, and Tangas and Jadio Santimemha, and to a Senora, 2 for Pimswa, and Tam Son, Tam said, 2 for Tam, so can't 2 for Tam the Guya Bama say, but I see your queen, oh, Crumha. And my mimmy, you call back, me catch it. Now, couldn't answer him a cham say, Sammy, or 2 for Tam was here for the whole night to what the Sanu. January, or Pimswan, and Tam Cassia for to not to Crumha, from my so you know for Crum, and I'll tell us, some sham catch him, some not saying a cham catch him, and say, and now 2 for Tam to know about her. Santimanso TV, yes, so mosompa. A Dwenase Abusiano, Abuswa Etiano, Mama Chess, a woman Yabra Papa, and Yama Apostle, a for one no more hen horn, Mama I know, and it's a point be a one of the first swap. Mama Sabasaka, I was so woman at fast one. Now, one goes to a idea. You know what I did in Como, now you will say. I saw, yeah, I'll cost one. I saw, there are cost one. Woman, win a sign, and I'm going to say, woman, any abranum, woman, park, and woman, yabre. And I say, yeah, the brand, sir, a trust of one of any abrepa. You know what I did in Como. Now, you want to say, yeah, Mamma has said, no, so wouldn't say be a seer. A quite about first one man penny for so one can. I at Tia, now come who ye dear, and can be a man a simple and I can you to a Tia. Now, I'm running when you're somebody and in TV that say a two at Tia. Now, someone and penny force are to the engineer, and I would say, I'm pap, to me, I would say, I had your pap. I don't see, Anna, you want a Dwenase Abusian, so when you're bram, one more two at Tia. Yeah, right, I don't want to know. Casa, now, Fade, I cost one. Mama, I church, much I am to me at your I know who could tramp him. Kuntenasehene were tuna, Abra Wenya, Assembia Anka. See a slayer Otumfuo so umbrem. No message, I send my son say, Dabba Dwenase, a science assembly. Now, baby, say, I didn't want a Dwenase why Yamamua, and Tiatuna Montiasi. And I obey my branch here, Nimonyam for our school, I didn't school here, Ama and they all community pie, Dwenase, so Yakoski, Okwa, was some chair, a best scheme. Now, Dwenase any scheme, Nanasi Community Center. Nana, and your mother blame Nancy and Maba, Fibia, was Sia, any year to Abibia, Send one man for the now, Kuntenasehene, and as a Johnson or Fighter, Kuntenasehene, Bachai, why any Dikro, why any Yoko, and a brain pump.
kuya so da ba pandemic di so ne Dwenase ma me pa chawo na wohene ana wo man for say Kuntenasehene atu no ade asui obi be bisa say wo ba no ade ma de poten no aye me ba no wanya hwe akwara opanyino na ni omu no kwala na o chese omu dimirika ba ye hene ne ho waji wo bia de odi ye makura yi kura ye ne je papa esanse wo bo akura yi wo ba ye kura na efie mienu kura ni no wo hene na bia ni ma pa kira ye se ye jano e ma ne tena wo loku abusua ni mu cha wo be boa ye kwa bebre so esanse wo yo hene na ni ate wanani ate papa wonum nyansa yie eti wo be boa kura yi ama ye hunu se kuro nu afarente ma pa afira eti yesire ye wura Otumfuo se na dawro ma wontwa nani na mehwe Dwenase man se wo moa a wo mfa meboa Dwenase man me oba panyini me ye afokuo no me yensa me na me ye oba panyini ewo Dwenase oyoku abusua ni mu eti e bla ye wo hanom no ye hene no yente ne ho charge bia ye mfa ne ho charge bia nkoma Kuntenase ohene bema yankobo charge bia nkyere no ana ya hu se bia charge se bi na ya de abebo no so afre ma mpanfo me ensan abusabusa ya nsam ye hunu bi de hu ya ne se ye hene de da niam a kyere se ye tetetete no na te na wo tete bema se otu no so wa ye dien wanya hwe utiri so wanya hwe ka ohiri betu nya to wanya hwe wanya boni bia na me de metete se Dwenasehene akwaka ntam agu Kuntenase man no ndi ne to na de so ento sa me pa chawo de atie nie abra ye koye no bema frɛ ye se ye mra ye man panfo no hia ye tutu ya na mo ye koye no kyerɛ se yesere se ye wura wo yale ne ho dodo no enti wo kwa yale ehwe enti nyame ya adom na se ne ho to na ye de ne beba enti ho no wogina ho ye wura wogina ho no mo kan se bebre kyerɛ ye manfo a omu be hia ye ebi ne sei wo omu aye bo odwa ni mu no edwabo ni mu no omu ba ye wo kan se wa kodwi ensamampo afe nsoso wa ye wa enkunya dai wo yiye wa ma abusua ni bia amane yesu ye nyina na ye adwene baako na ye koye saa ne emani nyina eti ebele ba saa no so no wantimi angase bi ase mo hine na ama bidi a ene ye mongu na da se ye beto rensa na ya frɛ no amasa enti ye bra ye ba ye no enaja wo ye se ye kan se abusua panyina ya busu apanyini dada kura kyerɛ sɛ ya tunu dada no ebra ya hene owusu kutra mpem ka ntam gu be ma so sɛ wo tunu no ma wo ka ntam no ɛna ma ya hene no ka ntam wie ye no to ka ntam no wie ye no na kyerɛ sɛ wo se saa de a abusu apanyini dada na ya tunu no wonkɔ fa na konya enti no ama ene echina enura no ma mani bre pa nti asani yatete se yase wo hene ayi na busuapanyin san kwafa na konya de a yanso ye de anim se busuapanyin ni kuro yi mu na kuro no kula no ahema efiri mu no wo hene ni ha eti ya ne akasa ne ye so ye hene ensade no pama abema eti se bi ensem bi kura kwaso a kenya se Kuntenase man hene o hene no o ma ya so te se bibi se na ekoso ni nyina mu no ya ante mo hwe enti no sesi an ye ni abere se Otumfuo ye sere ne se na dawro ma wontwa nani mehwe oyoko abusua ewo Kuntenase Dwenase ma ye na yesa ye abusua no mo emu ate kula na ya tete se ana wo kasa yatu nana kutire ampem no ya mamre munyenim se yatu ohene bi ade so a ya ro Nenase empaboa ya ro ohene nase empaboa na ya yi ne ntoma anya mamre bi a ye di adanse se ampa se yatu na de so sana ma wanyina akọ be pa cha de bi da ade na chese yatu na de so anu nti ana ye sere Otumfuo se wo mabua ya bra
say you 2 hena ya de ya ma mpanfo ene ya busua nyina ni musa ye 2 hena ya wura ne nam mpaboa wura ne ntema ebi nso ansi saa eti yesre Otumfuo se wo meboa ya saa ne ama we ho na bibia na akwa mu na Dwenase man oyoko abusua no yemfa asondwe emla ha na ye ho ntoye na me ni opani kasa da na woto sai ba cho me ho ye na sade oba hema kasa no adan na say yetu oma anamo hene yetu no ade so a mfa nkwadan yinwura anasa feku a wo mubom na mutu atuen awo me da sipi ni e wo mu ne se amane ne amamre kwaso bia ya faso wadarama ansa na ba kono wadama sankofa we ye nchi wudin no de bia e frame sofo amwako acha no da ni ahwe me kama na me ka ya frame sofo amwako ye nto aso me da feku ba ko ano ya frame feku ba yi ai ameti wa fokuyo me na me da no okay enti sade me bisa ye na na mo fa nkwadan yinwura na mutu atuen amane kwanso no eba asa no na nedi kan kantam abra den baasa eba asa wo so wotu no ye firi wansa no so wotu no na ti waka wa na chi aha okay wo no na be kantam okroma anu se na be kantam okroma anu se etiantam na chiri no na de ko ba ne se e wo sanka Kuntenasehene no otie eye Dwenase yokohene na numu asem wontie na asem se empo me no di ase na mekum nipa kra no a e wo se bisa me mra kwam se me na mekum no ana meji atu mu an maji atu de kokoto ne bom ya na bom wonsu de Kuntenase man hene no wa mo no kwadu obo no kwadu no wa me na nyina no okay wa me na nya ntu oye de ope ene oye ne se watu na de so asante amanem kra Otumfuo kra no ye na ye som no no obi ya bone a ohene bi ya bone a ofrɛ no bisa se kwaduwe na mabɔ uyi ano sei no no so akyerɛkyerɛ mu wansu de ankoba ne saa eteba ne sa na anye ye de ye ma yes ye hwɛ mre kakra anye ne ye de kɔ eye menhia okay ye de kɔ menhia no na already ne de ka kɔ eye gyaakye amoaten ho eti ye ne keka ye no ne de akosia ne se e wo se mamponhini wo ni nti no mamponhini kwa akura no ne wo mu di ni na awotweda ne ade no eti ekoye ne se e wo se ade ato asanteman ani eti wo se yeto ye bo ase na eniema nyina ani kan se a ya to aso eti afei a bifi se ye di na awotweda ne bibia we no eno na ye wo mu a ye beto aso na ntutu ye bi e wo ho ne amane kwa aso bia no yakwa akoye okay Atene na Dwenase abusua no gufu a wo mo etu ade etia Kuntenase man hane barema ojiabo amankwa adunan a woto so mienu ne nyina ene se watu aye Dwenase ehene a oye Kuntenase man hene primpom na wantu no adia so amamre ne amanye akwa so wo mo hye amua wo no mo hene ebo Dwenase kuro emu nipa na wo mo ntimi hwese ebeto na adia so a ansa amfa emra kwan so enu nyina atuateni nyina se kire nyina eno no entinu yaguso awo mo ene mpanefo bi didi nkwama ne de yaka wo me wose ehunu bia no ya bema mu awu na ora sade emrantie ene maba wo mabunum esa gu wontire na wo musu na wo mani abere de dafom a na wo nsa ampa se Dwenasehene Dwenasehene owusu kutire ampem oh wa ya dia pa watan abo won me nyini se wo mo a enka sade wo masia tu wo ache etu atena no enka wo no mo ebe ye nanso mo ni bi mo nya afi no ho na wo bo wo mo no anu nti na ene dai wo mo ya do betimi bia sa kwan bia so obesa baba fa na edwa na de wo ya wo nya nwie ya no wasan abeye aboa ama Dwenase
abre ampem ya ha Dwenase kuro ya onya medi ade no na ekuro na etesan ana obedi ade no nsakaye be na aba oh nana ye nipa bi a wojo nana sirikire nipa bi akla ketekete kura nana sirikire no wodo bi a mi de minim boni a wona na ho me kan de ba me say onya medi ade no na kuro no etesa bi a ne ye ni nkane a ne ye ni nsuo ne yakwanya ana obedi ade e babo am yensa kasa ne ama no enti onya medi ade no obedi ade no nsakaye bi aba kuro ni ma na me ba cho onya medi ade na bob bi wo ho a na asese street me pa chan to wedi ade no omo e de bob by e be se be bia ye sum bia nana ya ade ye pe ono ana na usuku trampe ono ana ehia no e wa Dwenase ha ono ana ehia me nya baba na what to say me nya baba na what to say me nya baba on what to say I for you go so I ajatin ma ye resa ye benya adom ne bi ni ene wono mo akasa na anyama pa na usuku trampe aya ade aboa kuro no akasa ade aboa ekuro no me nya ba dan wanim shame kaka na what to say am ya dumo na ya from say if I try me friend next year Eba choma unsane mafom kaka hasa na me mic no weda facha me o na usukutra ampem usha Dwenase kuro ya obedi onya medi ade ani so obedi ade na ekuro ne sakaya aba mana asai kunso beble na abakuro mu ama sada na wani abre mani abro mi biso asamba sada safem na kasama ate if I try you ba ye kunso bebre abakuro mu mabawa ne mlantie kunso abem sese na makuro yi enima bebre na abamu Jesse, ye hu de ye nkakra na ye hu de ye beye mpo na oba ye ne obebre no abeye nkabo mu Jesse bro ye so ankasa na akoba se Kuntenase man ne se abusu pani me fa na na dwa eno de ka mo mpene so abusu pani na me fa na dwa se na Kuntenase man ne aka na eno de mo mpene me abusu pani me fa ba so da bi adai be na so abusu pani ne de Jesse ona kasa no ye ne ma bia na enye ensem fata etu no ya eno yempe abusuani na ma panifo ni nyina empe okay na se kutrampe ma na mo hia no ne patran enti na de na mo fama de sade amfa mamra kwan so bia mo nkwan mfie ni ade na mo ti atuati ate na dabo amode ababo amo yamfa ensi haya na yenrese bia abusuan kaya no ayebenya ya ne wono mo so ebedidi enkomo na ehunu dia wo mo so abaka ade achira ya na yenrese do mani abre na bibia ya dansi dia se kutrampem no so kutrampem na wo mo hia no ye from a fear pia me ye de se Kuntenase Dwenase ha yo yokuoba sakonwa ho basam a metimi gina pintin na me say me be ma me ye oba nti metimi gina pintin na me ko na me de je makonwa si ho se asante konwa de eye man ye de na me matafre ho bi sana asante konwa tie na nche bia mfie mienu ani abosom na ani eye de mia me ba ko fi usuku trampem eye Kuntenase yokohene ye de ni se konwa so wa ha Emma yes and Chamamani Amania Ma Kuntenase man hene I was such no somebody say any monsono Mammy and son Sammy knew about penny wa ha and in a diacon and wakotoye wakotoye and a queer man penny for me and son and one me and son ye never see a penny some was a penny and over whom some was a penny I know a dear walk mammy a two was a penny dada and it's in your penny and it's mammy and some man penny for me and son Ejinai Emma na Kuntenase man hene eyima bokwa no hene Emma bokwa no hen kohwe na amyina no na no miensa wo mu enum no ni ho miensa na ewo ho omo ka ho a omo na din na usuku tramping call ye se wo hene man ko swaye
enti so ye mu no Kuntenase me ati ase se ansa na we bebo na usu kutira mpem charge no gise mai mi enso mudi ni si ye e na betima bon sa charge emu am charge ko sabe so sabe ebu na charge hunu charge emu oduro na sa ma mpenfo mi ensa e de bebo no ansa na ese se otunu a watu no nanso ni nyina atinya ya ntene sa yeti yansa mahene ato nsa frem amempanifo so momra amempanifo koya ya mu so mo hwe na no na me bagusu gutira mpem oyo ko hene eyi mmeme ni menua be ma geman pambo ono so ye de hye ba de kopɛ se ne hododo no ntia nkose kwa wo mahene ho ma ne wura ho ma no nti o mahene bo ni din pɛ ene ko gina ho ene menua be makasa se na ntiapo na ko hwe yade kakra ti me esemu no ma Kuntenase mahene ha se didi na tam mu ye ko hwifo mo nka no kra e mo frɛ ne totu ya hene enso busa no e mo nso ka se ampana na ade a chi ye na usu kutira mpem adawro meburu onti mfe nso nyina nim kasa nkyerɛ sɛ onyade mra wo yade ye ko hwe yade aba na santimem hanso no obi anim se bebu se beso ye so yade ye na ye mo sam so obi anim ade hye mo asam se me anwe ko ba bia na me nyade so ko da gye kyan na me yale eno nti papa anya ni o ha se kan sem bebre ana usu kutira mpem ye ko hwini se uni kapraba e na abedi hene kan sem bebre e ma me gina hoyi ye kra kwani mu me ma amana e ma me ensen e kwani mpa gontodwe pa na che se ye sere man tankonwa no odwan tankonwa ka kire ne se be ma ye sere woburu se wakronto se eni po na babo ne charge a kire wo no wani ha eti be ka bia no onti nti se o ba se kwa so yade a ma ne me kakra na fa hwe ne yade na o meyi na no enti enu mu a na ye wi no eno koda ye no eno ye se ne wote committee ami abadwuna se ko ma behwe charge abo no sai no kra nye committee fo mfa mabo no ayoko ba me gina ha adwuna afiafia me ka committee no hu mi dia ba krom ha wo tutu antofo hene wo tu tabia oye nkoso hene ahemfo 902 wo mo ono anka secretary ka ho o ma hene nso achi ame hene ka ho e mo ba krom ha ya ba ye no ame yawo ene ya be ma no ka ntam wo Kuntenase mahene ntam no ukuada no na usu kutira mpem e de be ma entam asira be ma se o se no ukuada ka ukuada se kodwa ya be ma ntim kan chance onye wo hene da so yo hene e wo krom ha e de se Otumfuo ntam ka se santimem ha ya ntam ko se nkwa na jade o santimem ha enti o se ni ro a Otumfuo pem so entam sra ntam se Otumfuo ntam se o kan Otumfuo ntam de gu ya be ma so se o da so yo hene e wo krom ha esa de bi bo esa ka kire ameyaw se woda so yo hene e wo krom ha ka ga bi ka se wo kumponche a disa ya hwehwe sam ni mu ewia ansana ya wati ase se wonya ohene e wo krom da so yo hene ma ya be ma de bo Otumfuo ntam bo so esa de amya so de Otumfuo ntam kase bo so ma wo hene ahenkwa ofri manhia ba ye echom dodua omonte ho a omo so omonte samna so na Kuntenase mahene na tia mete ho ma menua agema pambo na woti hobi ma me we ko ba me ka kire na Kuntenase hene tia me se seme Otumfuo ntam kase frato ho na ati ho din sa no de nyina ye wura opem so na ntam kase frato adwuna ati krom ha so ye na ofa krom na wote ho sa sema ahia me ka kire me Kuntenase hene tia me ka kire me se enya Otumfuo ntam tu no ba ha na hwese sebia sa ento asore de ono ko Otumfuo ha no bi na no ho ti oti asoso wanti aso ne ono ane sempa ma wo hene moforo so ka kire ne se da bi Otumfuo ntima afiri ato enti mun sa ye chi nkwobo be mama na se ba ya sema afiri ato ni ti ka se je aso ne akoka wo chima ye no a na hwese anini sebia sa ti ame ne hwo mu kete so mu nkwa hwa de komane ba ye ampanya mpa mu ko hwe o mu di ka ko ahemfie o mu ko hwe na kesanya no kore nani nkyere mu ane se yeyi ankonwa na ba no Kuntenase mahene yansina so ni nyina na so mu a enu nti eba sa ye sha ko hwe ba bia wo so wadwimbe no eno nso eba emponchen tetetu no nso omo ahemfo da tu mu ba ye na ye komati ye ka ho bia no ni nyame mam gina so ka ho bi ye ma oba ba ko efe na amese wa menua no me ma menua ba no ono nso ka se wono dia wonya Nyankopon anim e ka ntam se na usu kutira mpem kunu dwa ba na ponche ba ko pe na so benti na sabia buru sabia so obenya aka se okomne ponche ni man sensia ba ko pe na so no mpo no ya kodwa sam no ko to mo modifo enti atwam
to no kwate say o ma hene to nipa say mehwa so nkyena sam kwa ma ne hu dwire no ta se ma na court de sai si do na o ma hene sa behwa kira kwa bia mu ma hemfe nso nya no kure ye kwasie nso sa na te nana pobo nyina ne say o ma hene enam sika wadie nti wa ma ta eba o ma tante no ama na metire ko si say eye ameyaw unya TikTok ko kan sam no wono na ka ma me obi ko ba afiafia me te say wo ye ko me di na chi aso be kan say sa me dey asam ya wie sika etu edo oso sika de ma hene do oso anu nti nyam bo a ya boda ba bi twaniti ma me ka kira me yaw sa me yaw we me pa me ka kira say sika na tete say wako tua ma hene no enti say ya no kure ye de tie enim sente saa je enim say afa ase ma hene wonti nya saa da na sente saa mpa de a ene nyame bo atina wa me ya no bra ne be sai na otua sika ma me nyam ya ne kro so ma na no ko sada twa mu ni na wotwe me nya be me fa na si edu ba be busa me say ye de na me se wona twa sika ma me kire mu say asam ni dance a etabi ye dance ye enu ntin bia me wono so wate bia sa na me so wate bia na me de me tina me ya sum so wo kana me di na chi me na kro so enu ntin ko busa me ya enti ese Otumfuo na dawru me bu na dawru me sa ni wo fa kurom ni e Kuntenase Dwenase ena samrei o ma hene ama jakasiye ato ha aka bisuo nyina kyerebo mu ye na ba ko pa na wo ma amiensa no aye ka o ma son kosi hene no se o ma hene gisika kasiye ama awe na asikurom ha se Otumfuo ababiam na dawru me kro nto ma na fa kro nhye ansa na odi huni adawru ma me bu nkotodwe me pa na chaw so ma ya moa na tantan no Yo, medase. Me America say, within the kwesi agemai. Mene Dwenasehene na busu apeni amehwe chiri. Die entra na yefra mo a ye ni abere a ko jan eni birisi ni kuntunkuni edi ahim ne se ye patentene ne. Atentene ne ni hia. Ni nyina ne se ya ofa ba ku bi efra ne ya bema onti kurom ha onya hwi wo kurom ha wo mu akuro yi da ana yenya asem bi o menhia ana nanane ne dom yoku ofeku koyi ye ko kasem ne Kuntenase fia da bi ya ho ba se ya bema wo wura ba ya ono se nana enye wo hene bio wasre oman hene wuku ya daka gu no so ne nkire mu ane se wakumo mponche aduasa mienu anu ani nyina we dakro pena na asem wewi ase ho ana atibida afi wadwi nsamampo de atosu bio ahemfie wo krom ha wasɛe no wakofa wifo na akɔtena ho de atosu bio wayi nkonwa fira ahemfie ho wa ma obi amane afi wo muya de na ni nso ade wo mpenipa waton krom hansase nyina nso wadi na asam ni nkire mu na mbe kirekire mesram obi antie ne ye Dwenasefo ya ne ati krom ha me na me wo mponchi ne bi omanfo nyina na hia ne community engagement ana omanfo nde to na nanim se emirechi ye ha dwen krom ha enti ommomodin wonyimu ane mfiri ha waka asem no eja enipa ode ano ne kae e wo se sunsun mu ne honam mu nso wo hwe enti otu ya na mo ne kosi se ya no kore se ekrom akora abrechi ye echiri na wahene dada bi otwa mu ne kofa bi baaye ene beka ha de atosu mienu se mirechi ne wa ha dansuo beto bi akromfo bekuru ha bewi aye endi na kire se de dane kwam se osu weyi mu ane firi ha ti o ma bosumi nsia se obi a mfanyina aboa emfiri kurom ha me na me wonponche ba aduanan endi ebeka bosumi mienu ama bosumi nsia na so me fa ye twa bosome nan ene ye sa hia bio ena manfo bo twi ko ne so se mirechi na wanyi wo mu ha no o ha manfo
was saying any obey you hanti ewa ma bosumi nsia bosumi mi na aka so a obey mu an ha and ye beka na wotwe ye say hia me boni pa mienu bi din wo mu na beta ake na kese akuya mfante enu wo hena wanya no ba bi koyi yere ebe ka kire ndenden nana tuwa ni ubo hye so enu ma ye say announcement ena na wotwe ne so ye so ye no ehenkwafo okrom ha no na ene fa no mu duru me fie so mbe kekere me mu aro mba maji ma de nyina firi ha enti wo mokọ ne nam saa obi so obi ayi ne de ena koka nipa num omi yo ma adwun so omu nyi wo me de no enti ade a chenye ena wo mu saa ti wo mu hwi mu ena wo mu konya enkrofo bi de enketo amienu ena henkwafo na akum wo mu na na ye ne se emere ne so na wa anyi no ye bechi ne bi ebeku no ti henkwafo na ne kum mienu no ena omo no awe ade achi bio ena ye sai announcement den se wa anyi wa bo amfiri ha ne de si ye so no mu a wo ne wo mu anyere do mbe ma police fo enti ebi do mu de agu dai a wo mu da mu mutum ebi do mu de agu pataso ebi do mu de komanta wiram enti ewiram no ye ne na wiram na no ye nyamienu eno so enkwafo na do mbai e ma na na twitwa wo mu ti de ma wo mo ena wo mu kọ no awe ana ade achi ne nan so no na je sa ya ne beresem minu aba mesewa no obi wo mu gudem enti mi ana me ko so wa nyine mu ana ebekum wo mu nyina sesi ya ana odi abobo ya eyi bi koye ana ka nson oba ni akere wo mu do ma ba ahemfie nanim ho ana na ya nse obekum baako ne maame de ntu wo kum ne de no wode ayem fato ho am obi ahwesua ana okum baako ana maame Felicia okwayim de obi adwuma ho no ono nso na de kwakere enum ana no so okum baako ana nwunani bi wakire fra na mama wode de agu dem mi ana mko bi o ma ekere wo mo ana no so okum baako na kire se mienu bi a wo mu kwala na kire wo mo na ye ne dia na je ono de akum miensa ana teacher fo bi opin as wo mu de wa ha na no so okum baako timponje okum mu nyina ye nson enso ehenkwafo ne ma okrum ha wo mu pam wo mu che wo mu no wo mu na no awe ye ekọ wi ase aminu baako e frɛ na me yaw me ofa ase bi de kodwo safo no de ko TikTok se na akum emirechie maako aduasa mienu wayi mu nwotwe ama makogum firigim ama ono nso wa wede yaka o mu firi ho anu om de asam ne ko police station me ofa ase kodwos o mbe kire no aponche ne ho aha ya be kire no e ma me ko gi bail ma no ewi anu o mu police force o mu siesi asam no mu so mu mperen court ti ade ko Kuntenase magistrate court ye ko ya no mu ko di fo sasodin ani ebo mu tutu sasodin no ma ye asodin ni repeat asodin a wo mu ye nti o mu di fo enti ya be ma first charge your boy no wadi ntwo anya no kore de atosu mienu o se na asai ahemfie ho oman hinu tumpanimfo mo mba behwe o mba ye o mo se aha kama se na so asai ha ede ya no ade asai a kire ye wo se brodua kakra bi gu ho ti brodua ni nti wasa ahemfie no ana mpanimfo no ebo na asem ni tugu ye de atoso miensa wo se wa yi nkonwa ya amona mane o ya be makuro ya o mu no mo ta nipa baako achi enti o mu di ntwo wa hensie mu no o mu kura dwane o mu toto ahemfie no mpuno ni dwane ene ekobu puno nani kohwe ne me wo ho ya to credo tuma
ade anchi yenko no ma bubu nkredo ho nyina ni wo mu bu saa emperensia ana afa de adwene ba se ya nyi nkonwa na amfiri ho a ahemfie no so ye tokorom baabi wo mbekọ akọwia nkonwa no ana dan no so wo mu amoso yenti esa anwunu enti abusua ni nyina na ya adwenkoro ana yeyi saa meyaw na wone namo kansem hunu no ane menua pa ya ono so wei wo mu ne yede wo moto ahemfie na yesi no baabi edi nkonwa na eguo no wo mu na da no ameyaw afa wo mu edi ho pa sikadi wo mu so 1.5 asesei enti yewie ya no ayabusua no ne yeboaboaye obia de obia wo bi de cement bi de sika meme de enchanse eboso menam de ba packet mi ana na nanso eka wo ho ono nso fa ye ne yedi wie da ye beyi nkonwa no ye kobo na okoji abo be mama ne ye Kuntenase hene o kire se ye nkobo ko ano hene ho no won kire ye kwaya ye fa so yi nkonwa ye koi ye duru nyame ani menu ya fia pia wo yi on ye ma ne to odwai wo ho ma ye ene ye de ba kurum ha eda na me ya ene twa odwai ni ti anajo ye ya ma ne ye no enji ye dundum kurum ha nka ne ye nyina ena mamre kwa nso ye yi nkonwa no ekogu ho no ti da no mpanimfo no ba o be hey o mu ne bone be na o mu ena ya be ma be kan sa ewudi semwe enti ano so o sa di fo afi o se na nakodwi samampo na se kira na se o hina wanya no ba bi kro ema o su kutira mpembedi na de yi wonne kodwa pia na ye pam no wodi yawu a waton ye nsase a na aduokron ye tu no wona na abusua pani saa mere no ana wo sign allocation na nane sign ye wona abusua pani wo sign ase wo mo ton ma papa bi ye fra no twumberema wona to sa na prot ni ye nsia oto ye emfie dumiensa ansa na wo hene ne ba na chese wo hwa wabu meraso ena na eye re-entry ena woni ni chemu mienu ena na fa miensa ena wode miensa no ma obi ena ni pakro no be ndai no akodwi ho enti ya be ma ne mpanimfo ni nyina akọ ho kọhwei omo koye omo hwe ho nyina omdom na pempem ho ne nam so nyina omo ahunu hwe akire se ho ye samampo ahemfo tu omo oma ahene tu ahemfo nan ne chia meka ho ena ombe hweye ombe om se na se ha nya samampo ana ya de krata anan so a kwadwapia ene na nantwibo osi akon eye ma nipa no e copy e kire wo mo na kire se ono so oni eboni bia ya dibem wo ho ana yetu anwea nipa dumiensa ana no omu do ho fuo omu nyina no obia o men kakra wo so ameyaw ana kofa nipa so wo hunu anwea omu mra metu enti odom baaye no onu ana didi otu no ba wona ne ye nhyehyeye sa anwea kai du ebelodu anwea na ne die wo mbaako enti meka na nkwasi asemo odi ye no ye pam no enti ye pam no na chese wa firi asemnum ana wonu koro ya eka ho bi na oka kire ya be ma wode kan tam no enti nipa dumiensa no emun kron agi wo mu sika yetua wo muka me ofa se kodwos menu akoso euros oba pani Naomi wo mu na nehwe etua wo muka to mu tua wo muka menu ya Peter de odi machi na yatu ni die num ya so omra magini sika wo so wanye yati ya so de the Central Police Station charge num ya meka yi no charge be ya madam okumponchi adu asam yenu yawe
wasɛe ahemfie wayi nkonnwa mo mama ne ye wadwi nsamampɔ afei watu anwea asɛe nkurɔfo asase a wantu ya obi aka ento omu hwɛ mom si ne nyina ɛnyɛ nokorɛ na ɛnyɛ nokorɛ na ɔhene na ntimi ankɔ no yɛkɔduru hɔ no ɔmahene so ɔhene na amade a meme ne me maame no mmerewa no yɛntu ya enwai edumienu anam sɛ na bɔne bɛi ɛne yɛayɛ ai ɛne ɔmo mfa nsia mmra anam sɛ na nsia no bɔne bɛi ne yɛayɛ saa na ɛte yɛde a yɛawada na yɛdwewada yɛawada wagye man so wamfa ɔhene na ama me na wɔdede ɛnam so wɔyare bi wɔ so wɔda wu pa so kora so ana fa no bra enti ne wuku ada na ɔma ne hemfo ne kyia me ne nyina ba ha no ɔhene ne saa ka bio sɛ nana ya bɛma kanta no amfa amoso de ɔtu ne ho ade so enti ɔmba kurom ha no ya bɛma no ɛne wɔ mu kanta kɔ kanta me nyina no wɔ mu ha ɛna nana de boss wɔ Kuntenase wuku ada no boss wɔ no sere Otumfuo de de taato ɛna me ya no so wɔ wi mpɔnkye aduasa mienu no ɔno so wɔ ka bi saa gu no so kyia me no wɔ hɔ ɛna ɔmu bi saa na ahemfo no sɛ entama tɔ die yɛnkɔe kyia me no sɛ yanyi adwuma na ya man tamasem ya de abahwehwe nsɛm Otumfuo ntam no ya ka no kyia me ne se omunyi o madwuma Kuntenasehene kyia me mesraw entam ne nti aso de enya me ne mekyere mu amane ya na bɛkyere so wati aso ana wanti aso na memu amane ya wase ya ne die emu amane ya omu kaayɛ na na kaayɛ no ya bɛma ne de bɔɔso Otumfuo de ɔde bɔɔso amea no nso de bɔɔso omu nte ho omu so omu nte ho ti na nanko ana te ho ane yakobo jachi amuaten ono ne Otumfuo kyia me ohwe ha yakobo na mane ene oso de asem no ebekọ menhia enti yewie hore saa no na kyerɛ sɛ yawada no ɔsɛ memfa no mmra ma ɔdawu pa so kora memfa no mmra enti na ɔsɛ mede ne kɔ ti yawada mede ne kɔɔyɛ ohu na no ɔhɛ ase didi na atam kakra ene ɔsɛ begyina dwom ene ɔkɔgyina dwom na me kɔgyina n'akyi enti himfu mienu a no ɔmo ka ho a ne yɛte hɔ di asɛm a ya bɛma no bɛka ntam gu ɔmo so no ɔhene ne frɛ ɔmo so begyina hɔ begyina hɔ a ɔhene ne sɛ wabutu ɔmo akonnwa owie no wabutu ɔmo akonnwa wamisa obi a charge ɛde ano wamisa obi a ɛna ɔsɔ Dwenase mu di na temu a nyani menim sɛ wonni sika ɛntomanfa akonnwa na ama ensɛm bebrebe no ɔkae owie no ɔyɛ na agye sɛ ɔbɛka sɛ mɛtu ɛna ɔno de Otumfuo ntankɛse yɛgye no ɛhɔ ana ɔmu kukuru no ɛde ne fɛwiom ɛda no matwofoɔ ɛnwɔtwe aso edu nwɔtwe polisifoɔ edu asogyafoɔ nsia ɔmu gyina hɔ ɔmu antimi anyɛ hwee tom ne kɔ gyina nkyɛn na henkwafoɔ no akyi ne dedua sɛ wɔnte ho no wɔte ho million du biso bi gyina hɔ nyinaa ne sɛ ɔhene woso ayɛ bɔne obi na abɛka ntam agu no so wɔma wɔn hemfo enum aba bɛhwɛ ɔmu nyinaa ba ɔmu sɛ wɔwɛ deɛ sɛ nyɛ bɔne bia ka manka bɛma amankwa adunan emisa no sɛ charge sɛ ne yabɔ wɔ enti ya no wɔ emisa bi o ma menom no ɔfa no baayɛ mebɔ ɔmu ka enwai edumienu bɔne sɛn no ɔmu ayɛ ntiram so ɔmu fɛ nwai ne mera wanka enti wɔde ɔmu de ne kɔ akyire hɔ no ɔmu anso anwora ne mpaboa anye de huo ɔmu de ne kɔ akyire hɔ na yeyi me ne firi fie hɔ ba abɔnten no me ba abɔnten no ane yɛte sɛ wɔse watu no fira akonnwa no so na
Obi bisa ne say bone be no aya watu no. Was say Otumfuo ntan kese no. Eye ono ne wafaase no Otumfuo ndi ntam no. Wafa onim di obey afa ho. Onim di obeka kire Otumfuo a obetie no. Enti e di adesra ne say Dwenase ma ye hia ehene. Ye hia ehene. Kiso onye bone bia. Ya be ma no obeka ntam no. Ye kase ye ka bone ya wadi ne kurom ade ye beche. Kwadwa pia no ye ka ne bone ade ye beche. Yes. Ame ya ka ne bone ade ye beche. Endi esro Otumfuo so onhwehwe asem num. Na so ohene ni difa o miehunu. Ne ye nti ye ho ase. So oni fo nso ana patapa and what dear to no qua, and also me and who. Now may I know akura ya no some or sakaya, me masum, many of your PMC TV. So my coach Jessica 5 billion. I'm a Kuntenasehene. And Nunti, Sikanin tea, and a wall to a hen and a miss. Now, Helena, a hiano. And so I did know, and fear me any abos on the night. And just throw 2 4, since I said, well, dear. Oh, you have my now on fast summoner and told you was Edda. Now, in any view. Baby, or my cocoa. Any of the ISL Dumaniana or no answer didn't see Kakra a support. Well, Chap Bros 15,000 a year 5 inches, 6 inches, and so 5,000. Ah, and what baby are you busy? Abusia 4 craya, woman, yes, I know. A hot almost a whole will be assassin to a man and Pacra de court. Can you say, yes, I bring a dino credu lente? Yes. And when you're visited, and I'm free one coming by, I won't go to buy it. I have only good friends. I'm not people, Yana, and Betty Acuñano. And I will be see fearing. And I said that the high and feature. If any people go like a Cuñada, no currency, and Nintino, obey Cuñanda, a fear we are, fear, is naturally. Some of people are in call. And see, I'm not an empty boss, I'm far, and I'm going to I don't want to see a question and feel you call. And the Santa Nan, you know, we see a year in Nuna. Let's say a corner to Puma, can they be a Saba? Yea, I was telling you, I am and for the 2 months and you 2 mono. I don't see a man for far. The best is sad that way I may out. And when you have higher prayer, so you best see yourself in the bar. Then you also, I have very much. Ah, I am a mind and a Kuntenase mind. I'm not one see. If you are not to say, and son, I feel to me, and I wish you could trap him. Or was any run to be I see a beer, we not to Sana or Dinkunyano ever. Now, the other see I can say, and Kunyano, a good is here. Oh, times are changing. Ghana mine, Mabusia penny Miss Swanson Panam, Canina near Timo Rim, near Sidan, we are not so much so so Adani Adeswa, and Nedie, Adabov Company, was Santi Memu, Abedumie, I'm a dance boy, I am re, and chance I would draw a papa, I would do good dance with Madame Homie, Ebi say, long span self lock, IBR, housing standard, hero tiles and shingles, steel trusses and woodworks, roofing sheets, squares, a fay, roofing nerves, Nina, a dime, Adabov Company, at the Abebwaye, your office Ankasa, Ehua overseas junction, and a baby Jumekwe factory in Ankasa wono, infancy, ye ben moba asorono, and Marin fit say when him before one the sunshine see a good also at the Amma war, impose a winnie will be a bet me a frame, it was 0245 385109. Adabov Company Limited, say a dance somebody, and you're not one more a usimpitim. Asante Maso TV, yes, so Mosompa.